Anopai original ya mompa na yenim komo wo Yesu bi. Ana no pa wa utumi ade nyina ya ma na buru ne pa adwene ntiase so. De me so nyina ne se ne den so ba tase. Se de bia wo fa ne mo ye na wotwi mo fa ne mo ya ba bedru na ya wo. Me hu utumi no on wade wo ase mo fa ne mo da wo nsenche ne adi. Na fa akoma ne adwene nyina di so na se na wie ye no. Aye nkwa amenipa bia wo tie wone. Onkonkron ye wadwuma se de wo pa udi mi abom pa yi. Amen. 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 Pedaso umpai bonum. Amen. Umpai ni biwa wa utimi se modu. Original Ebenezer. Unye fake u. Wa untimi nsada. Original ba. Yene nkoma na yamfa ewiye bremu. Me da radi asese ona ma domini tumi ni awode so na ode achaye. Me futu semini. Bone fa chaye. So nu ya fom wo. Na odi afiri wakoma mu na odi ache no. Bone fa cha. Ayade ayawrade akoma so ade. Enti ade abakoma Yesu kan ya mani ji ho ne se do watamfo. Ne nyina ne se obi antawa. Wontimi nyi do adi nkyire. Wanka se do odofo. O se do watamfo. Ana odofo nso dono. What you say? Yes. Monya wana watane mo yie. Na monhia wana wodome mo. Bompa ma wana wa hawo. Na watawo. Owie no se ne sayom no. Ana wo ye gya Nyankopɔn ba. Paul nso se momfa oye ntua oye ka. What you say? Na mfa otan ntua otan ka. Ade ba ko a mimi nim kakra ne se enye trimodemfo nkowu ye nipa utimi gya ade mu che. Amen. Bone fache eye amanipa release sa me ba wo ya me bone na sa me ba me pacho ana wan pacho kura na sa me mfam nche no bibi anti akola bone fache ye nipa ni tiri mo de nti Yesu sinti munye tiri mobro. That's right. Awasa mobro hunu ayi amma tiri mobro ayi amma se mo facha abreni abribia no me nwene de obi dia ya me facha tu ni amagu ade a atade ya me de ya che no na ye firi mitirim ma safa na bata me ho ye menua facha ye enti da bia me ka bibi hye yakọ so dem a enipa wa so dem nyina asre bọ ne fache ya sre se Onyankopon fa ya mbone ya yaye eche wan se ya bia ya asre na ya obi ya bone a ya mpase ade ne bone be che no tiene yi erade hu me mobọ fa me bone che me ya kan so bone fache ya de hu hia. Amen. Amen. So be your bonnet na the channel a religion. Ama sanu aya monyo ne hu bi di so a. Ama ne ba ye normal. Sana dwendwena da no so a. Eyi fi. Wo je ma so amepe. Amen. Amen. Bone facha ye. Ma men ka samoncho na baboa. Nipa nyina ya bone tie Nyankopon. Wanam ne doba Yesu Kristo so. Ade bone yache. What you say? Wanam Yesu Kristo wo ne ne sori yaso. Ade bone yache. Enti bone facha ne nyefra Awurade ho. Se nya Awurade do ne na humobro ne ne tiri mobro. Akame kamawu. Edama mom ensanum. Krono mu wi num kamawu. Anso na me de mensase me bosa me won kwa ni nyina ne sa wa soso Nyankopon di ka de me bone ya che enti so obi ya me bone na me tra sesa de ode ya ma still me mfancha na me ni Awurade ba Yesu enyina fa so ya bone fa che wate. Amen. Wa dwumam wo ya dwuma wura obabi a wo ne ya dwuma fom wo de wa paw chew fa chew
na yesu ka asɛm bi ɔse obi na busa question sɛ awurade so yɛnua fom yɛ ne a mpena he ane yɛmfa nkyɛ no sɛ yesu ka baako a na kyerɛ sɛ firi wɔkɔ no wɔbɛtua aka what na jesus wɔyɛ so wonderful na dwene mu nyane ketewa o wɔgyina hɔ de no ɔse sɛ wo nua yɛ bɔne mpra nson da ko a fa kyɛ no mpra nson ahodoɔ aduɔso nson da ko fa kyɛ no mpra nson ahodoɔ aduɔso nson fa kyɛ no da ko amen na kyɛ sɛ wɔmpɛ sɛ wode bɔne wobɛsɔstɛn ne bɔne sɛ obi ayɛ bɔne nipa na afom na nipa de akyɛ amen nti oyere no a wafom hɔ a ɛno nti kyenkyere akye a mengyaw no no hwɛ ne wankoto ampa nyame kyɛw deɛ matthew ansa na maba Filemon matthew asɛmpa ɛtirɛ yɛ nhyia anaa ɛtirɛ nkron Matthew chapter 6 verse 9 kenkan hɔ Matthew chapter 6 verse 9 wɔsɛ nti momɔ mpaeɛ sɛ yɛn agya wɔ so obi anti ha yo wɔn de mpaebɔ Philip na kɔka sɛ nsɛ awurade kyerɛ yɛ mpaebɔ na yɛn tie sɛ de osi kyerɛ mpaebɔ no ɔsɛ nti momɔ mpaeɛ sɛ yɛn momɔ mpaeɛ sɛ agya wɔ so din ho nte agya wodiri ho nte wahenie mmra deɛ wopɛ nyɛ asase deɛ wopɛ yɛ wɔ soro that will be done deɛ wopɛ awurade apɛdeɛ na wuru soro ɛna wɔkyerɛ wɔn sɛ yɛma awurade apɛdeɛ wuru yɛ ɛwɔ asase so ma yɛn daadaa aduane ma yɛn daadaa aduane na fa yɛn aka firi yɛn tia ha yɛn fa yɛn aka firi yɛn ɛka yɛ de wɔn awurade fa firi sɛdeɛ yɛde firi wɔn a wɔde yɛn aka tia ne yɛn yɛde awurade ka ɛka yɛ de ne sɛ yɛbɛdɔ yɛn nyɔnko hyia ho bible sɛ mo ne obi aka gye ɔdɔ a mo de bɛdodɔ mo ho wadi ase through Christ yɛne ka bia na ka yɛ de ne sɛ yɛbɛdodɔ yɛn ho wadi ase nti fa yɛn aka firi yɛn sɛdeɛ yɛde firi wɔn a wɔde yɛn ka na ɛmfa yɛn nkɔ nsohwem number one fa yɛn nkɔ nsohwem yɛfiri bɔne na wɔn na ahinie ɛmfa yɛn nkɔ nsohwem yɛfiri bɔne mu wadi ase fa yɛn aka firi yɛn sɛdeɛ yɛde firi wɔn a wɔde yɛn aka woduru verse 14 na sɛ mode nipa mfom so firi wɔn a sɛ wone afom na sɛ ɔde firi no a mo agya wɔ so de mo agya wɔ so nso ɔde wo deɛ a wayɛ no bɛfiri na sɛ moamfa nipa mfom so sɛ anipa mfom soɔ wobɔ wagye mpa sɛ me nua fom me mede bɛhyɛ me tirim memfa mfiri no a hwɛ no wune sɛ agya nyankopɔn wo mpa ne kyɛw ma ɔde akyɛ wo da amen bɔne fa kyɛw mahada nana meka saa nsɛm no akristofoɔ nim mete asɔre m na obi ho asɛm hyɛ me tirim mete asɔre m na obi ayamadeɛ na ayɛ makoma ya ɛda so hyɛ makoma m menyɛ kristoni daadei that particular time no God spirit nkama ho ɛfiri sɛ bitterness madane wodini wogye me so a mepɛ amen madane deɛ wodini deɛ nsɛm a me ne wokyɛ ne nani awieyɛ berɛ mu ne yɛwɔ no adeɛ a mepɛ sɛ mohunu ne sɛ kakakra bi na Jesus Christ na waba ama ne matoo sɛ mansotwini ama ne matoo sɛ nipa a obi ho asɛm yɛ deɛ ɛhyɛ mu wɔn na afom fa kyɛ wogye me so a mepɛ amen wonim sɛ saa nneɔma no a ɛso sɛ yɛ mu ne nti no yɛkɔ asɔre ne yɛbɔ mpaeɛ a ɛwɔde ɔntie amen wobɛyɛ dede kɔ a ɔntie mepɛ sɛ nnɛ wote nneɔma ase fa kyɛ gye me so amen wokora ayɛ bɔne wakɔtwe mpena ayɛ bɔne bible sɛ agye adwamammɔ bɛte awareɛ mu ana me kuro akɔbɔ adwaman ana me kuro no anu ne ho ana wabɛkɔmfɛse me yere mayɛ bɔne atia nyame ayɛ bi atia me kuro adɛn makɔbɔ adwaman o na ano a mekɔ me kurom mantimi anyina makɔbɔ adwaman na hyɛ me so deɛ meyɛ ma nyɛ ade mememmɔbɔ ne boa me na bɔ mpayɛ ma me sɛ saa atorɛnkyɛ me ntumi bio ɛnoa no asesa nneɔma agya wa wode bɛm na mmom hwɛ yi a me woamfom ampa awurade onyankopɔn kyɛw
amen what ya say wo yire ko ne krom ono nso antimi anyina wabɔ dwaman wan huro obi amfraw wano na simpampan bu nkotodwa mewura adene hantem won konkro yi maten ma yadi amfata me ni bisemi kan yanya wo de na so twa sameka me kana so mpani bi okura ye kuma mo bawati ma bɔ dwaman na no be call me ma me ayie me wudi ato me ma me bɔ dwaman satan tiasio otimi David ma David anyame kasa kire no wakan Israel wakan Israel what you say wakan Israel we are not ready David ajaru ayi bone mi ansani yikola mfanyo David say na me hwe obi ani ma metamfo awrade we una wura fafiri tiani atwema so asotene koso David huru sa de akona ehunu wakotoka sa awrade kome na say me ma so David na fono na de asotene ma Israel awrade ka chanse kobo osho afode ya ma me na so duru ansa na bofo na duru ha metio David tumirika kobo afode nyame pono na nsa de opaso ye Israel ojae amen abutua sanipa no wanu ho ɔseso oyi na ten wɔyɛ ɔbɔne ayi na ten na so oyi na ten no ɔgye ne mfom so ɔtom wɔ fa ne bɔne kyɛ no sɛ wɔmfa ne mfom so wɔanye antom nso a ka kyerɛ nipa baako ka ho na wɔnkɔ wɔanye a kakoro wɔanye a miɛnsa buni so abosonsom ni ɛno nkyerɛ satan no buni sɛ wɔnuru standard a wɔwɔyɛ deɛ no wowɔ no boa no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔbɛkɔva oje me so amepa amen because Christo somo no standard anya pa ye wo 30 60 100 enti bi on no wo 100 no wo 30 na wo so abu ama so ta se facho bona fache anu na Christo fo ntimi oje me so amepa amen heaven anya common na ye izam so ma wana wakokwa amen asema me kai me sim da bia me hyawa me botani so be nya down kwa amen that is my aim me dey tie fidie so me dey preach outside kromba bia that is my aim forgiveness anya facha na de nyim firi hu anya nyansa forgive and what forget and kind your parents ma will free me on my head atwam pastor Genesis amen and the Christ one kind of passwords ya na atwam no one kind obi so ha every day okotu every day wabaka so dia chew ada ba bibi o se na no okotu but just one function no still when you see wagin wa hodo no to ya se na no ye mse na ana abaka na mja na no so sa ye mse na no so sa ye mse always quoting atasa de no wanto ankore odi sie enti o wa ma kwatwe draw no ya beto okay so ya se na menu din komo papa bi your friend Philemon a very rich man Philemon a very rich man Philemon na wo ye nipa wo sika wo big company ana wo de Onisimo I head of the company wo ye dwuma wo bi papa ni na afa no ana wo ye dwuma wo ye waka menka sa no nye manager wo ye waka na Onisimo ye dwuma pa ana owia papa no owia na San Philemon nso no na osomafo Paul asia no akawrade Yesu Kristo wo ne sɔre ho asempa ade akyerɛ Onis Philemon obi antenie wa preach Philemon ma Philemon so asakra what ya say enti nkwasa sema no odi nyina wagyae ana Philemon ne nkwada yi adwuma enti mo na Philemon adwuma no sikasɛm bi ba na Onisimo ewia nti wa wia sika no Onisimo pa Philemon chow wasi no abun kotodwe wasu wasi no the man swani God
ye dey na some me a sentence no o come back 4 years enti me na sentence no na chi no ana Paul so ko kasa wa baabi ana ya kire Paul na the same cells sometimes that the Paul so ko to mo prison so enti okoya no na ohuru sa Onesimo no o na me kasa o Paul trasia the domina be trasia akra Paul na he o se so na ko prison na ebusa o ne ma wo de bai na Paul started say o ka botantia o prison o enti o preach o bona man ye na preaching o kasa wi ya no na Onesimo te ho no osu sa wa kasa ma na wura no ma Onesimo ba fa wura that day what you say o sakra anu o chere mo say me master me ne ya djuma ne Philemon me master no say Philemon no say you only company no say no say okay e dey na wo ye no say papa sika sambio me kodene ka na sika no me kodene ka ma pai chawa papa so ntiase ana wa me ya di me abatum 3 years nti de nti ameda anyira no Philemon to je wode no so no woni mi so Philemon ya ma bofra me na me tete Philemon me na me kasa che Philemon me wrade na me so nti Philemon ya me ba yes so yes it was study Onesimo no so Onesimo so sakra and wo fra wada fo no na so me pese abofra mu ja no na ni sentence a wo twa no prison sia no mo de ni nyina ka me de ho na me twama no afai wada fo ni jira no so what what is this no yes me simu nya if you so onifo ana mo prepare the docket no me de ka me de ho so na se am fanka obi ntimi ntra court wa nyesa Ghana anyesa Ghana branch sa but Paul yen yeah then the docket and then some na kan de ho disappoint just 3 years because of Onesimo o just 6 years and they kan de ho no say the prepare ni Onesimo the yaba you know no and a Paul show letter the whole Philemon a prison letter one right letter heavy no tintim here no say wa som na fa koma master Philemon so jira on your sentence Onesimo 3 years so ya say the yaba ishino on so sakra ten here enti Philemon je no one wa miem ana oba to pia no katia no sa fakon ho street enti mra Philemon abadwuma oba tianse e bo gate man ko bia ya Onesimo when what you no dimmi kan wo ko office no ko katia Philemon so masha Onesimo abadwuma gate ho no say are you a fool obi a sentence no I don't abadwuma no so jira ho wo so hia no ko de letter bia ma wo so ke mo ma ne mere to wa ba nyina no cruise na ya adwuma nyina kromfo no na ba obi a threat no nsa masa otobri bia ho ya do obi to prison ya yo ayo bia na ba tira so dem no wasakra ho ya me ma study am hu no obo wa ba bokro no ya de na ko je enti jale ho no wo mra fie no ahuru Jesus amen obi so wa wo ya ndian on sakra je sakra de no hwe ho na akura bu pom ya aja no so no da ji fa performance no fa yesu wa ja so bi so ba yare wa ya wu ho no the day so adaka si ho obi hu ni nyina na fa me ya ma hye no sakra obi so atika me ka na hwe nyame na da ya so o denchiro de kwa no wo so se Jesus afei kan so akim ade a tia no adware akwa so de adware kama aso bia ne kwa nyame fa no sakra no obi o ba fa no fi akọ Canada o ba kwa tra Canada ho no ba sakra no obi kwa sakra wo de say Saudi Arabia and kamofo kromo awade ne ba ko wo ko differences afo jira wodi wasai mafa yesu jema so amen enti akwa we dia ofano prisons enti mira wura mu no na Philemon ti akonya so
was yes what is mo ade asem was me pacho papa bi afra no Paul ana de letter asoma me some family was why me papa Paul was yes one asoma some family team ana me dia bro no so na we aya dem ya jawa nko anam no so papa no aka na nyame asema tsame mama sakra ho me na so no kura ho na wajimi mfie na metwa no aka na dia ho atwanso ana Philemon the interest table so na nsuo ba he cried also I mistake papa ho wọ́n kí ká lẹ́tọ̀ Paul aṣọ ní ọ̀ṣun sẹ ẹ̀yẹ dánlẹ̀ Paul ẹ kò pure that prison that is the God's will. amen tí wọ́n ti àṣeyà ọ̀fẹ́ ní ọ̀ṣun ní ọ̀tí lẹ́tọ̀ náà ẹ̀nà Paul ẹ̀dà cancer bi yóò di kan kẹ́kẹ́ 1-2 wọ́n yẹ yẹn kan ọ̀sẹ̀ sẹ̀ nhyia Paul ọ̀sẹ̀ mẹ kyia Philemon mẹ kyia Paul Kristo Yesu de duani ni wonu ẹni wà kàn dé duani yẹ prison Paul Yesu Kristo dé duani ni onua Timothy de kɔma Philemon ẹni onua Timothy atwerɛ lẹ́tẹ̀ wọ́n di kọ́má Philemon yɛn dɔfo no yɛ yɔnko dwuma yɛn dɔfo ɛni yɛ nyɔnko dwumayɛni ni onua ba Apia ɛni onua ba Apia ɛni Akipo Akipo yɛ yɔnko srɛ yɛ nyɔnko srɛni ni asafo ɛwɔ wo fie ɛni asafo náà ɛwɔ fie hɔ dɔm ni asundue firi adɔm asundue firi yɛn n'agya Nyankopɔn ɛni Awurade Yesu Kristo ɛnka aseda aseda dɛm Nyankopɔn aseda meda Nyankopɔn ase meka wo me mpa ibo mekaw Philemon mekaw every day meda prison koraa no mebɔ mpaa de ma wo Philemon sɛ mete wo dɔ no wo gyidi a mete wo dɔ ɛne wo gyidi a wowɔ Awurade Yesu Kristo yɛn Awurade Yesu ɛne Kristo ahotefoɔ nyinaa ahotefoɔ nyinaa nka mete gyidi a yɔnkɔfa no mu ayɛ den mahunu sɛ mo gyidi anɔnkofa no ɛmu ayɛ dene yɛn nyinaa ɛwɔ yɛn mu Kristo Yesu fa Awurade no nimdeɛ mu ɛne yɛn nyinaa deɛ wɔyɛ mu a wɔne Kristo Yesu nimdeɛ wɔ ne mu no na me wo dɔ ho anigye me wɔ wo dɔ hallelujah Amen. wɔsɛ Philemon me wɔ wo dɔ ho anigyeɛ ne awerɛkyekyerɛ bebree ɛne awerɛkyekyerɛ bebree sɛ ɔma ahotefoɔ yam adwodwo wɔn sɛ wɔma ahotefoɔ yam adwodwo wɔn onua onua Onisimu ɔne si mu ɛno nti na nka meyɛ nam pii Kristo mu sɛ mede mehyɛ adeɛ a ɛsɛ ho wɔkyɛ sɛ onua ɔne si mu yɛn nti meyɛ nam pii Kristo Yesu mu ɛwɔ Yesu Kristo mu sɛ mede hyɛ wo adeɛ a ɛsɛ ho mede hyɛw adeɛ a ɛsɛ ho ɔdɔ nti mesrɛ wo mu hallelujah Amen. mehyɛw that is command from Paul mehyɛw adeɛ a ɛsɛm deɛ sɛ na mehyɛw sɛ yɛ na ɔdɔ nti mesrɛ wo mu ɔdɔ nti mesrɛ wo mom me akora Paul me akora wo papa Paul sɛ na afei a meyɛ Kristo Yesu de duani sɛ sɛ deɛ meyɛ Yesu Kristo da duani mesɛ ɔma me ba a mewɔ no nkyɛm homam wɔ wɔkyɛ sɛ ɔnsɛ aka no meba no ma wo ne nkyɛw homam prison a yɛfrɛ no Onesimu no kane no kane no ho ni mfasoɔ ma wo ɛna ho nim fasoɔ because wɔyɛ thief wɔyɛ korɔmfoɔ wɔyɛ basabasa na ho ni nso nim mfasoɔ ma wo fasoɔ na ma afei ɔyɛ ma me ne wo a nanso afei a Yesu Kristo agye n'atom no wɔyɛ ma me akora Paul ɛne wo wɔde sɛ Philemon a masoma no wo nkyɛn bio masoma no wɔ wo nkyɛn bio ɔno na ɔte sɛ me ana meyam hallelujah amen Onesimu sɛsei wɔte sɛ me a meyam anka mepɛ sɛ mesan kaa no na ɔtena me nkyɛn na nka mepɛ sɛ mema ne tena me nkyɛn na wɔsom me na wasi me nam asom me na nka wasi w'anan wo Philemon wasi w'anan na nka wasom me asɛmpa no nkyɛm homa no mu asɛmpa no nkyɛm homa mu nanso mampɛ sɛ mefiri w'akyim yɛ biribiara nanso mentimi mfiri w'akyi ɛnyɛ hwee na woyie yɔ anyɛ sɛ wɔhyɛm na woyie yɔ anyɛ sɛ yɛhwɛw na ɛfiri wɔ pɛm na fi wɔ pam na ebia yɛn nti na ɔne wo tete mu kakra gyeme so amen Amen. sɛdeɛ ɔbɛyɛ wɔne sim ɔbɛnya nkwa ɔbɛhunu Awurade ɛnti na ɔne wo ntam tete yɛ na nyɛ kwa sɛ obɛnya ne daa sɛ ɔbɛnya ne daa ɛnyɛ sɛ akoa bio ɛnyɛ sɛ akoa bio na mmom deɛ ɔse na na mmom deɛ wɔse no akoa sɛ onua dɔfo sɛ a ɔnua dɔfo a wɔayɛ deɛ bɛyɛ ɔyɛ ma me titiri wɔyɛ ma me titiriw na kampɛ sɛ wo na mpa nkasa wo honam ne Awurade fam honam ɛne Awurade fam enti sɛ wobu no yɔnko deɛ a gye ne sɛ me ara sɛ wobu ne sɛ wɔyɛ ɔnua dɔfo deɛ a gyeme so amen gye Onesimu sɛ ɛyɛ me Paul ɛna megyina w'anim na sɛ ɔyɛ ɔbɔne bi na sɛ ɔyɛ ɔbɔne bi sɛ nso ɔde wo ka biara wɔde wo abubire ka me. bia nso a bubira me na me Paul a meda prison magye ne mfie aka me mfie ho oh gyeme so amen enti sɛ ɔde wo Philemon ka a bubira me na me akora Paul matua wow ana mede me sa twɛ sɛ metua hallelujah Amen. hwɛ sɛ oh brother hwɛ sɛ Paul da prison ho wagye wɔ bi mfie aka ne deɛ ho at the same time
wasa tro dia bra film say what they say a kana what dey omumre bubra mo prison aduma brother Paul ye ni prison wa o so betua nso se bubra mo nya dia bai ontua to aso wonu ya na manya ho biribi a eye na manya ho biribi a eye mama kuma mu ensane me Kristo mu se sia me da hai me pa o voice ana won sane ntwe na mama nso akwapo makoma mu sane me ewodom me wo hu sitie woni da so nti na me twere wo wacha se minim se wontie obi akora ana me akwapo me wo hu sitie abodayem ti na me twere se ante na me twere sa woman na minim se wo be ya se dia minim se oba ya tell dia me bisa na so sesi a wo tena bre ma me na so sesi a ho bia tena bre ama me na mani da so se na ayire so pastor ye be yime na se yime ya me no abetena wo fie hallelujah amen ti asem yo what me say Bible ni na ha won me kan na ma ni agi what I say Philemon sesi a ho bia tena bre ma me ayire so pastor ye be yime me di mfiem yan say kam mfiem yan so me twa wogye me so amepe amen me twawia na ba na ofie na me ba tra na kabaya ne Timothy onisimu what I say wo Philemon onisimu Timothy momra afuase na momra me pame no katra Timothy say wo ba fa me bota kare ni bra na wo wom wogye me so amepe amen hwadio enziyo enkradi wo se Epafra me yoko de duani Kristo Yesu mu onza kwa ba konso ya chino ono se frere Epafra me yoko de duani wo Kristo Paul akasa no chese wan ko prison ho ko wo preach at the other prison Epafra ono so asakra o se Marko Aristarchus Dema ni Luka ene Luka yanko no adwumayefo me yanko no adwumayefo o mo ba ha da bia ba hame no mo ba o mo so se men kan so mo chia Yesu Kristo adom Awurade Yesu Kristo adom amen me pese obi a ho tie me na no wo sa message wa kire do Paul ba ye mu fie ma me na me jema so amen ye bu fie ma no abia Canada ho ana wa sa tro letter se ko ka kire se wo de ka bia wo de no fa bubura me prison me obi o da prison adwuma be na rekutwa me ni elder why so be one sem shom deaconesses why sister who no be twisa ntimi nyimfuru mu oh ye nsoba bi ama ni pa ba bra ka wiase because ye need do ye nim facha ye nim maburo hunu what you say ye can show them fire one Christopher and so this particular zeal the zeal of Paul what you say yen obi do obi ka 5 million 5 million madam what you say asofo million asase ho ye gina court yes ada ya na Pentecost ya dia when sisi ya dia mantimi anka se you real officer one body one soul one spirit one God you real free Pentecost na dia assembly na dia sanya ya na wadi Kristo na mosom no dia na mosom di janja awasa koroye abayemu amen woje be so amepa amen ani ko so nuanu onua twemanso 1 Corinthians chapter 6 verses number 2 1 Corinthians chapter 6 wasimunim sa wotefo ne bebu bie jo bie 1 Corinthians chapter 6 ayame depa verse 1 verse 1 o say na mu bi ne yonku nya asema what you say you see can it's talking about the Christendom Methodist assemblies Pentecost Ghana Apostolic what you say Azi Anglican tell you what's some mu bi ne yonku nya asema o sine bo what the question here one time anim lawyer bi onu jira oni judge ni o jira on court na asofo mi onu churches ye jira dakam na okot fo na di asa not forgiving Buddhist ni no be jira no who are you a pastor when I can say yes I'm not hostility no simplest no work we do one I request obi a Illuminati obi again
na so ko gira da kama no a show sa o show sa na sa judge no so ye gain na no so show sa ne yi na firi we aba wa wa kan ba ya fia e be yi na firi akoma ba fa so yi na firi mo be yi no and so Christopher ni sa laugh what I say was say mu bi ne no kunya asem o se ne bo no ne kwasem ne wana wantra ni on fa ne kwa hotel fon ka sofo modwa na nke atrase ne asiesie what a grand trabiani akoko twanim tuasenim eno anu nua no wafom no gitum na pa ne chew je me so kasa amen but we madda nsarema ne yatwe na ada ne asareba yatwe o tumi ya asareba ne tia na asareba se me ja asare ya fa o go jaya jai ka ba ja ja na onko na wo fafi okọ ka man fa manya kasa ma je o ja ikura ma je jai ko je me so amen jo unye o se mu bi ni yonko nya se mo sini bodi o sini bodi ne kwase ne wana wontra ni on fa ne kwa hotel hotifo ni sa hotel ni bi o bu sasente munim some righteous men and ladies ana bubu wiase wo yate se no bubu wiase ate se mu di nsam ketwa atrenefo na bubu wiase ate ni kwanse di nsam ketwa onum se bubu abofo onum se bubu abofo ate kampesa sitre mu satan ana na abofo ya to won gu ya no wa mo ya no mo tesoro o mo hunu the character of God that's it ya dia ya te fom e de urade be atrenefo so na bu abofo ate what you say to aso kan o se campus sitre mu na campus sitre mu nioma o se mu sitre mu na se mu sitre mu nioma won samo wona wo mu asafunu mu na mode won ya bedwafo what you say en kasafunu mu wona ye mu won ye mu won ye fo ma nya hwe kora no wo na nka wasa ya asem no mu bedwafo wo ma tena se na nka wo ma di mu nsem obi o se me kawai adi se Christopher ani mu na nsafo ba kokura ni mu obetumi abu onu anu onu antamaka onu atam ni mi na kojira semiye wana wantra ni mu abushafo ampampan so ya du no facha fami abone chen ne sayam na dia danse so ye nyankopon ba awie ye biramu ni so do bi wasam so mu wo ya bekobu nsham jim ne so abokro no ne so adi egu denti no di ho asam so mu mena so po enti na da bia me kasa boni mienu bi wo ho ehu papa adwene bone akoma mbone obi hunu no atufo ho asam ne so tiri mu na ho no wanyem no oje be so amepa amen what you say ho asam ne so tiri na ho na wanyem no another pai me catch forgiveness is so important yeah anumu no wa ya to if so nyankopon na di ka bi am bone che yen enti ma obi a wo beje Yesu Kristo adie no and forgiveness spirit want me mama de show de me ya bone be chem awie ye bremu nie ka kra bi na de obaba nya ba me tofo so ho de man fra ni hwia won fo bi ho sema nsomu kosi so ba wuo na wua anye wa sori ya wo ko yo na mo wa brabo na ade be nyanko nya be sho awade nya okase no mpega wo Yesu Kristo di mu amen what me Paul ade koma Philemon sema tofo jama so amen waji onisimu amane ye swai an waji ni kanso ya na ni bribi ya yi Paul anonso radio wada for the trust dwene hu ni se no asema akwa we di ehu en kreso waje nkwa yankopon na mso je nkwa entu ni se onisimu mfie no ma fa nka Paul ni mfie no so kro ma ten so jama so amen enti nsense ko so twa 6 years otwa 1 year o free ho no ko Philemon fie ana somafo ni nyina ekoya krapo omkotra Philemon efi edidi no ma all the workers na meje tse Philemon did the jumani nyina se woni Simon sa amen ma only Simon ba ya manager of the company what I say na free Philemon who say only Simon and na ko bio no ye nua dofo if it's a God spirit attach only Simon God bless you amadia do na ko so ho